na president of the regional house wo kasa wo kan ho se sampa ntokwa ni nyina na na Asantehene na amanaba e wo ho na wo mu a wo kan kura wo hyemase so wo pia wa no a wo kasa ase wo hye Otumfuo ase so mi hian me mpel ha so mpel ha se so me mka se bra me hian so me hian wa ase adwa badu abedi na di wo so akere me ofa so na wo de wo ma wo bi amfrɛ ta ba bi e de ne kasa twitwe ne nsem ebi hye ne ma no o kansem fure mfata unya ledro dia metiase e na wonte akonwa no so wontena akonwa no so na akonwa no tuofo de bia meka do so Otumfuo kwa chacha wonya bi se wonya bi se nsom kura da na wo afi wiase rubbish nse hu na wo kan obi ne wo tie wo enti na obi edi watem rofrofo no e bi ja se domafo moto se na nipa hu bi se edi so na de bia odi se hu se up to now mu ntimi enyes ma dwen se mu tu na na se mo pam na peni papa na be dim so Ebusia edini yesay enwan so tvgh ai edini so tvgh unya subscribe channel na subscribe sisi no like no comment no share ama afoforo so nya biede ahwe ya eneso da afoforo mo somfo kwaku Alaska ba kope miami ni ya ebusia ensem bi koso a ewo eye Asantehene bontem ama opemeso ama comment bi Otumfuo akasa papa no ene da me hu se papa na ma comment a comment ma ti comment na o man no se eye na Dormaahene adentina sabio obi antwe fon frɛ wo se bra ne be hye na se na wo ye den otwumu besene ye pe wofa ana wo bra wo se hwan ya wo nua onhina na wote so osagefo na wote so ya wo ba yi osai kire opokuware Dormaahene kro Dormaasem ne yeken opokuware ofiri mu koyi ye na opokuwa Asantehene opokuware osagefo agima badu osagefo a na wote so no ewo Dormaa no osai kire opokuware nti musai ha Asantehene ne left peja Asantehene ne peja Dormaa ema ne beye Dormaahene Asantehene opokuware ne peja na mabeye Dormaahene ena Otumfuo Osei Tutu II aye onto nsam frɛ na Dormaahene se o ma mehye na se o enso da bia obo Otumfuo di ka asem da bia obo Otumfuo di ka asem ena opemeso nso beso kire wo se masa wono wonto nsam frɛ wo wonhia Asantemamu na yin Asantemamu kina enti die pa die ntina wutimi etena ona se na no vice president ko honum no kasa o kana se mo a wa yin program what original say what honum na akobo Otumfuo di say ai Otumfuo na amasampa ntokwa ni nyina aba how nana ye won se mi honum a wo ye wade no why Otumfuo di afrim na vice president ka che no wo de no betima ye Otumfuo sa asem na obo na mane say Otumfuo na ama sampa ntokwa na sinu ono vice president no betima ye Otumfuo obachina to no be ne dai obeye ne dai unni hwia betim dia ye no nti wo kan ekosi sen ekosen na Dormaahene ye won sem bi wonu mu a sebi efiri wonu mu ba e na enye na bia meka se nana ba bia wodi bre ni tumi ekuta ho no ensem bi wonu mebu wonu mu a nana mmeka enka ho asem kura enka ho asem na no wote wo se ayi kura no sampa kura enka asante ho e hye sumenya ase wo se sumenya ase pati ase wo kansem we nyina je se sampa ne me ekoso nyina na wo hyekire ana wo hyekire se na wo kan se Otumfuo e na e hyekire amanto antokwa nyina se ana wo so hyekire wo mpe peace na jo bedu mpe peace o nana oda roma oba na eneme meka ana sebi o mpe peace mai
ba yin nan ka sumdwe ne ye hwehwe ena we ya sei ade chan we ya sei the more na wo susu dia gum the more na se bu kiti problem ne ba ni se ade betina beti ne kuro no sampa kuro nyina ahye e ho nyina dadwere ba ope e be ya wo de nana enye wo de ena opem so se wono de wonhia wo ha wonhia wo mfa wo nya hwe wo asantemem ha wonhia wo na hemfie ho wono 66 parliament chief na de ebi kura beka ho ebi ne mo ba kura ne more than esi ano 66 kura ne esi e say esi kofo afifiri amia aba ebe join Otumfuo no kura more than 10 na aba ene say ye keka ko bed edi watch 80 ye ko edi watch 80 parliament chief ne be say Otumfuo ase wo buru memu hono di pare to say ne se wase Dormaahene nkuru ba de say ne se wase even kwa no bo abofo kwa down abofo kwa accept wo say wo ba believe wo mo da nana ena woni man keten bi e kosunti omo ala o se babe be ye omu supreme ana be di omu nim omo nye so ho ye woni ma bebre ye se bible kwa se woni ma yina ho kwan ba yin nya na ye de fata ye wo ye wahina wo ti akonya so wo ti akonya tuntum so enti nima bi wo no mu anana eye ameme ka ho ase menye kra emma nkofo bi eye na ye me yase nkofo be nya ho tan nkofo be kasetiawo obi eni kwa so kaseti kwa no kasetiawo nana obi eni kwa so kaseti kwa no ide no kasetiawo adentia ana adentia na se basa wada roma nana jambedu wada roma obani o bu papa me respect bebre obra wa bona na me mobi nti ne bi wono mo nana mintimi nka ne kese mintimi nyu atem nana nti obra nana wa bona me mobi be bia nana wadu unim je ne udi bradu na me nibi japade nana wo me nibi o nti ne bi wa mintimi me tena tinta video so me kase ntia wo da minye bida cause se me wo sra panimu ana wo kase ntia panimu a osu benyina beto saa na akora bi so be kase tia wo tena adwabede a mesre se nyema bi ni nsem bi wono mu a ada roma ani die mu ara kura koto de mu nana da roma sre oni die mu ara na bi wono watwe bi kakra na watwe ho afiri ho na aboa na animu nyam na ekutawo ana aye mo ekese amaye abusuya min kasa kese min tran kasa kese yenko tie opem so an yenko tie opem so ne nsema o kan ye efa comment ya na adwabede ma o vice president ho kan ye obe ewo ebrumam comment bi a na adwabede ko kan ye no yenko tie mu aya Otumfuo so e respond also de ma no yenko tie na before see be tie Otumfuo de ye na me di videos be to so ma awon say ya na me ka se emrantie ni bi wonu mu omu fa ho nya hwe me ka se tie omu fa ho na de video be to so ma nkofo kasa edit ya we kan sem ni kwan so mo ka jabusuan yenko tie openso tie openso wi a won se ntie nto so we tie ntima nkofo ka de me ka bia a won ntima se we tie e ba me to so ma sisi a awuti enema ne bi o wa se ma hwe ye ne ma mani amra ye ti wona ebesesa na so me makwa ma sabi nipa ba ko bebi mfa no koko e ma nya de ope enhurahuna wo ma ti o dia no den se me mpre na house we de ye dia dan no yes vice president akosu nwan na president of the regional house wo kasa wo kan ho se sampa ntokwa ni nyina na Asantehene na amanaba e wo ho that Kosuna, Vice President Atima Ako, ono the House of Chiefs. Na ono yo ano kasa. Na ade amfata, nsema amfata, ena woka. Se ena ama nsema koso. Na wa mu awoka no kura wo hyemase. Wo bia ano awoka sa ase. Wo hye Otumfuo ase. Aso mi hia mempe o ha. Mempe o ha se. Memka se bra mi hia. Ajman bedu abedi na di wo so akere me ofa na wo de wo ma obi amfrɛ ta ba bia na wo so aba na wo ma ta ba bia obi amfrɛ o na so de ne kasa twitwe ne nsem wo bia ya so mu ya wo den
Ghana so ne ya so na ebi ehye ne ma no o cancel free emfata na o yes ne ma emfata obi em say anema o emfata ne ebi hye kutuba no we sense so we are president of Brum Regional House of Chiefs and ko see say so when you be president Brum Regional House of Chiefs and ko see eti wa fa to me say brekum we say brekum ya ma ne ma house ho now to me enema emra ma pa so be ne nya na o ye se brekum o ma pa mo house ho that to me no for Ghana ma de men pass enema bi o wa time na ya de be fa mra kwa mu akọ na a kire ne se woni sa tumi sa ne be nyina enyefe wono ompre ne ho e nyina fa mra pa so ama hu amono ahu se ampa woni sa tumi no ye wo ni nyina woni kwa so e sa ne ma fa maniem wian sa na akọ House of Chiefs nti woni akro nso ya maniem customary law and usage constitution no kra wom ebi ya wuni ho ade obeba be di na afi no akopɛ asɛm kɛse de ama no ɛbono na da hɔ no ɛnya sɛ bempanimfo bi ɛna nka twa hɔ yɛ na bono na hafa na hɔ nya Asante territory ɛhɔ nyina Asante man o ka sɛ be Asantehene to no sɛ okay sanitary constitution amendment no obeso hwɛ mu bie mu a opa o kyerɛ sɛ be no do opeso agye na asase wontime nya na onye na adwen sɛ opɛ sɛ be odi obi so wɔn odi na Asantehene dadaada Asantehene no odi na Asantehene ɛnya Ghana ha o outside world in the buni so yɛ ken ene titimire ma senka de wo ye nka sebe nka tu atwa dadaada so hono eno ma bi o ha na mesro na Dormaahene mo hwɛ no mu ntwa so mentime ntintasu kokɔ nkyerɛ because o sebe di buo ma o meti akonwa so ti akonwa so me yɛkɔmfo sebe wo do ho bɛbɔ Asanteman ana Asanteman pagya wo obiri kɔmfo na ɔkye na no yɔnko ne Asantehene na sebe mudi makonwa dada but on na ma Asante akonwa mu ye akonwa emu ye duru e ma wo nso yetimi pagya wo eduru de so awo so kesese de wo de wasua mmara hwɛ emra wo hoyi ntoro made by people utwa ntoro kra na sisi so a yesi emra but amamere ne amane de yede no kra kwan na yede eye na enye te sesebe no otsole na betena se be kasa bebrebe ugu ahene ho fi ahene enye sa na ahene tie meto mi bu pa o pon sa o kasa no bibia mi bu ukro ma sole a communal labor na okoye no busa se Asantehene kro kakraka obetima sole ase o lenti buta o chine na Asantehene so okoye communal labor na ne mpani nie no kra se ne say yes say be leadership by example dia wo hene na so hye mra aka so ke ofia da na okwasi da bia mo siesie bu kro mu eno no nkyere se wo hene sole na kɔ yeye wura fi se be no wi musu ana unwale aduro dia meti ase ana wonte akonwa no so wontena akonwa no so na akonwa no tuofo because ono ote kokɔ so odwale aduro da bia nti aduro ne nkyere se okotwa ba bi okra no obi abu ne nsa ba bi wo ha na se be no ma bi a enye afa hɔ eni kwa so ono so kɔtra na bring it down ana mo sole na mo de social media na mo de say mo ahenie sa ahemfo na omo no omo ho na omo didi wachi no omo su nyansa ni omo tim na omo jawo na wo keka nsi hunu sa na ugu Brum House of Chief ugu omo ni wase ugu Brum House of Chief no ugu omo ni wase wo se omo blank omo su minim de ha wo omo no omo didi no omo fefa no omo tetra no omo I don't know hey ala ba hene ye ka tro kan ko change ni ma. There is no way I will be timate Abruno for Asantefo them down because Abruno ni Asante buso baako. I don't know minimum dia oji. Ya nti opese wo kretia ase Abruno for ni Asantefo nya problem bi. Otumfuo din na obokwa ya wuyem nhyew. Obo Otumfuo din ya na wuyem kran nhyew. Wohenya fo na wudi wonu akuna fo na wote so horom no. Wo de Otumfuo akuna dia ka wo we kra fo ya disu da wo de ye. The way from when I was no, the yo. The be make us Otumfuo kwacha onye bi se de onye bi se nsom krada no we fi wiase. Rubbish nse hu na wo kan obi no wo tie enti na obi edi watem rofrof no. E be ya se Dormaahene moto se na nipa hu bi se edi mo so. Na de bia odi se hu se up to now mo muntimi enyes ma dwen se mo tu na na se mo pam na peni papa na be di mo so. Ye tien wa woda no ba bontere no ba besu. We don't talk o. Ye wura Asantehene on kasa bebre o. Wo ye action. Ka kum ya jere kwaku anum. Se mate nsem na ekɔso. Se mate. Aho, ensem bi se ne ya na eka, ni bebu wa oti wo bi a onti ase. Oto wa onti ase. Abuso onya subscribe channel, subscribe to say no like it. No comment, no share ama afufuro so onya bia edai. Ahwe. Subscribe to say
notification bell no hono click so and e na won click this here say na be ya video bi ato obunya bia wo beti some video ere atom ama wo ha abusua ensem bi hono mu a aya na ni kwa se epia bontene so ati ase ohun se Otumfuo kra ne buafu ye o sikasa aye ohun ono won kasa wo ya de ohwe odin but ye won nsem bi won nko kasa Otumfuo na amasabi sabi o sampa ntokwana ba ara ona kwaso mi nsa so mo nko ana sabi ade na nyawo dia on tuma sa ye wo dia da sikadwa no kore de ha o asantememu sikadwa no kore ne de tena wono wo swe akyere Otumfuo a wo de no kore ana be me se enya ye se no kore ana wo de be sue akyere no kore na wo de be bu man no nti wo pem so wo te sikadwa wo di kontompo die e be die ni mu a wo yi wo firi ho sikadwa ye ntwantro wo ho na sabi o sample ne dia enye ne dia ko be kan wasam sei sabi na nadoma bedi wote Dormaahene nkuro no Otumfuo be kasa mo no ne dia Dormaahene ne dia be ka Dormaahene ne dia enkura ne nananom fight gye ye ekotena so no se ehwa ye mo dia ontwuma ne nko keke obegye na ade ba ene so abuyi nana wada roma ni die mu ara me man konfo bi nyo yodum kodi sheba katachie osajefo ye respecto pa o ye bu ye poasem ye do da bia me ka se nimdi ekuta wo ne ma bia wo ye de support nkofo bi no ya na me mpese obi ka se tia wo ka se tuo ne ha adwene ha me ti mesre se nana wada roma ni ma bi wo no mu an wati break akra ma ne se ne be ya enne asuko no mafo ne bia onwom boy si aba ne mrante baba wo wu mu ade ye twe fun si ani mu ana se bi yidi atam ne ki kan se mani kwase ye kan but se wo pani mu no so na wo to no se bi wa anya wo ni chiche yiye na bibia wo to fun si woni na bibia wo twe camera bibia na social media wa ye press conference na ye ti wo free TV station wo bent no mu nyina dia tiri na wa ke cancer na wa ka to bom bibire na wo te ho sabio emra kenchas to nsa frɛ Otumfuo e wo ne coronation na se no wo frɛ wa mfra ma odin e ha wana e mane nye se how because we ni mebie na kwakwa esa se ye tu ye nsa frɛ Otumfuo mpanimfo titiw other countries to nsa frɛ no bia ne how because ono ba bi ono waduru mu kundu hobi sa na bra bone tie na wada roma ye besrew ni die mu ara se bibini a na wanya abotre e de ama ye na social media na tusu na won su a social media fo na omwa na sabiu omegu ani mase omwa na bejeje so me yodo omwa be sa do ba fom ama ni munyam ekuta na ba fom wada roma aya na metese obi du atone ha me mpene sa ye besrew ni di mu pa eti abusuan edini eso TVGH so TVGH se me diga kan wonya subscribe we channel na no subscribe this here notification bell na on no click so no like no comment no share so dey am afoforo so nya bi eden ahwe se na be anytime be video to be nya bi edini ekwaku Alaska ba ko pe ebi ni be bia bio abusuan me di mbosi ya da sene e to aso mama pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.